TV bedroom na oshano Easter Monday kasiano ebroson say ye de bronsam na ye de banado so ne to dwa mu bi ya wo betie nie wo hyenkani hyenka bone nti wakum enkwada mienu wo kwa ankonhie mu wo boase ye de sa rehosam no ebebramo na fe yakoye nzamfoforo mu na fulanifo be enum nso akwakoto obai bi emuna wojobi Amemun Samso ayebebre sansam no nsembina no pay me de browse Adum TV bedwam kase Facebook /Adum TV kase no ho Go TV channel 176 DSTV channel 280 media fia amankwa tamaklo afia de kwan sutie se de nsam ni kiremo ankasa etie o hyenkani bi ahwe yi a wan hwe yi enti na wo drive funti ene nkwada mienu die wakum womo afiati asifo yasasi so ya enu siye wo Peace Parliament wo Wawasi Greek yo wabwasi Eastman Sinimo ewa Santimantembo. Ya share bo wa. Eni office for na manifold. Ya tie se kai ati free mo ba this side. Gig enya yize. Na sa car no say motor we kran ko sa speed no. Anti mimetia. Ana mi twa me na mu se car ni so na me tie mu say hey obi onya de car ana mtia ne gbanan de gbanan no na mtia container we ya tia ati woni kan pia kwa no ana omu de kan ko bo afense e danim e dano yese hu letale enwu na se ya baba ko na happy de pia kan de tika pia mana na me nya gufom mi dane mi huri yakobo na ma dom to bitim a oda ba ni ko na otim no ensane ni o ma na egu kan masa esiwani driver na akasa particular no abo me fa entwantro driver no abo so driver ne de e bus anu osi yere edwane na bus anu so no driver na akasa o prai o free beto ha ho se ne moja wo fi no nyame so driver ko wa ma untu fa nsan yere enka no ya hwe ebo manifold ya tie se kai ati free mo ba this side gig enya yize na sa car no say motor we kran ko sa speed no anti mimetia ana mi twa me na mu se car ni so na me tie mu say hey obi onya de car ana mi tie ne gbanan de gbanan no na mu de container we ya tia anti woni car ni pia kwa no ana omu de car ko bo afense e danim e dano yese hu letale enwu na se ya baba ko na happy de pia kan de tika pia mana na me nya gufom mi dane mi huri yakobo na ma dom to bitim a oda ba ni ko na otim no ensane ni o ma na egu kan masa esiwani driver na akasa particular no abo me fa entwantro driver no abo so driver ne de e bus anu osi yere edwane na bus anu so no driver na akasa o prai o free beto ha ho se ni Fulani abayu a wanya mfie duonum gina ayarebia enkwanta ye hwe se nyame beje ne nkwade ama no ni nyina ne se amrobers num na aka bomo ama obey womo asese no asasa na niama ewo gomo ojobi wo gomo Eastman Sinimo ewo mfimfin mantemo wanya ofre obi ansana omunya omutitide mu no omudwane yan omufa me ninu abaako ena omko wepu ni abujo ndi asemo we edi ena enu anajo nso a no omsan tani ko obi bebi foforo ena omsan ko wiae so loki ho no nyankopo ama omukwan ena ye be chiri kan na ewo ho no wasan ka to aso se onu de obetimi aka ensisu dua se nipa bonifu yi wonum eye fulanifuo na waye krado nso se obeyi wonum so entoma ati ade ensisu na nche na ye fulanifuo no se yanka enyi ya hu na ye di hu boni menka de fantini ana ye fulanifuo no ana omudi ye boni ba ye se wo ka ayete se na da ni threat eman yanimo mu enye se yanimo mu weni ba ena weni ba no mu yesa de ba to ko kan na more than wanted na suni nyina mu no emfa ho se saasemi wakobo ewutu breku mensini police fo amane no enya de se wakire obi anemum onom eye ensem nimu enhwehwemu
Mayento Adum TV bedroom kase no so na yenkwa yensan foforo mu na posifo akire enipa nsia bi a wosusuo se wo mo ka ho bi ene wo mo ekotata police officer bi wo wono akotosu snap checkpoint I know ewo Kumawu district wa Santimante mu epobosome no da na etosonson Adum TV kase etwaso ehwehwemu a wonom eyeye no eda na di se Edward Boateng Evans Ado ya okusi Michael Owusu ya Boateng eni Emmanuel Mensa wosusu se wonom ena woto share police ni so no wonom ene obaako waka ho a wadwane no na wonom eti taxi mu hwehwemu no koswa ekiremu se sa taxi no na emema nson ene timu a wonom ayimu ma eno ene nam so a police fo miensa na wonom eye adwuma wo checkpoint honom no baako adwene ekọ wonom so ne senti wo hye wonom se wonyina se be ya obetumi ahwehwe wonom hyen a wotimu no nanso se nipa yi ama police ni ne kwan a wonom eto hye no so ebro no fenfram enam so ma police fo bi ane wo boban ewo baabi eba honom a obetwitwaje police ni no na wonom etumi ekire wo munsia ya no ka ho ma wo yenso na wadwane no wo ye de obetumi biase obetumi akire no police officer yi a sani pensin eto hye no so no onya prekro ewo ni kotudwe na sani panson no ba kwa no wo ka ho so eprepra ye nti sesei wonom nyina ewo ayaresabia pomuden adwumayefo ehwe wonom eno da nchen a police officers mienu a wonom police number eye 58741 General Constable Isaac Buate ene ofofron so a ne number eye 61963 General Constable Evans Owusu yana wonom eye adwuma ewo checkpoint honom no esan se ebra sa ni pension eto share police ni ba kwa no ka ho no wonom entumi entwitwa angini nti no a police fo action wonom wasensen ya wode wonom ebekọ Police Professional Standards Bureau amwa hyase ahwehwemu afa ne nti a sa ni pay eto share police ni so a wogina ho a ye nhwehan a wammoa no ehwehwemu a wonom eyeye no eda wade ato Ghana fo nyina anim se yema Kristo su ne ban no eni akotene wo ya brabo mu ne titru ewo se de na wiase ahokyere nom ne ade aba no ewo se yetimi egina yemudie mu yie pa na ye kan sam hye ye ho ehun kran na tumi so aboa ama wona wonye awrade nie no nam ye so ehun awrade Adum TV kase etwaso. I also said to them that Easter connotes hope, but that it is a sin to live in the world without hope. So as Ghanaians, we should have hope that it will definitely be well. Things will be okay. God will supervise the nation and ensure that things go well with us. Seth Gakbeto eye Apostolic Church ne fa ewo Kaneshi area no superintendent. Bra Maniboni eko asafunimu no na asofo yi etu agidifuo nyina afo. Ewa sorry me, we shouldn't follow blindly. My ye ni nkrofo achi saa keke. Abra ye nim di ntia ye di akiri. Obaako no kan se uyo nyakopon ba je ho na gi yen no wensu wo ho kwan se yabo mu nyina se nwanti kire se mu nyina mu yadebonyefo ono so wo ho kwan ba o se da bi we de onye bone do okowu but o se we nye bone enti asori no yenhwe de ye na yensua do ye nyina ye wo how no but let us appreciate the fact say we de eye no kure we enye no kure asori mpanyinfo bi a yamani boni ene wonom etwetwe nkomo no enso e de adwenkyere sei ene tudwa abafo no say munko kankyere munkrofo no say wadi munkan dada he has taken the lead and he is going ahead of you. I pray for the nation and everybody that from this Easter, Jesus Christ, who has taken the lead, who has gone ahead of us, may he be with us. On Shiraye, on Tutuya Namo, on ma ensi Ghana ye, na enwe Ghana ye, yamamu afishi apa. Enra Yesu no usori no asori ahodo no bikokọ so ewon kran ne no mpotamo na no Adum kase anso ye boapro ekokọ obi ase na futuo kokọbọ kwa ma obi a ne tichu ene mmebuno no se womo enanti Yesu anamo yema Yesu su ne ban no ene de wo mmebuno no abrabo mu na no sa no betumi aboa mu asetene mu awieye bia wo hye emfa ho su ene nia wote odo bia eti yame ba ma adebonyefo eti emfa ho bone a wotimu se yedri Easter sa kai se wiase agenkwa no mogya ne ohwiegu ma ye no ede pata ye bone eti eyenkwaje eyenigesem eti bie kwan ma womo a anka mo mfata se anka mo ba Kristo nchen sisi akwanja na bie eti ye to nsa fro bibia unim Kristo a gina so a ye kai ni wu sori no
Asɔre mpanyimfoɔ bi nso ne amanebɔni atwetwe nkɔmɔ. Sɛ yɛn yɛbɛfa ne sɛ yɛkra agyenkwa no. Ɛsɛ sɛ yɛda abrabɔ papa edi. Ɛsɛ sɛ yɛda suban papa edi. Sɛnɛ bɛyɛ a nipa ho yi a Kristo suban no a ɔno da ne di no. Ɛsɛ nipa ho ɛwɔ yɛn mu. Bɛmpɛn bebree no yɛfrɛ yɛn ho Kristofo. Nanso yɛabrabɔ ɛmfata Kristo. Ɛba saa afoforo koraa ɛsere yɛn. Nti sɛ yɛfa Kristo sɛ yɛkra ne agyenkwa de a ɛsɛ yɛda suban pa edi. Ama afoforo ehu yɛn na ɔmo afa Kristo. Anaso ɔmo ahwɛ yɛ so na ɔmo de tu anamɔ aba Kristo nkyɛn. We should be light. Ɛsɛ yɛyɛ kanea ɛma wiase. Ayento akase no so na nsroma mabunu mu bi a wɔn de wɔn ho bɛhyɛ mu yɛ nkunimdifoɔ ɛna ne wɔn mo de to awofoɔ ne abatan no manim sɛ wɔn ma no talent na nyame de adua wɔn mu no wɔn mu hu na mɛmo nka wɔn hyɛ na emom wɔn ma ne nadi na me no so wɔn so betumi anya baabi agyina ɛwɔ man mu. Adom TV ɛto so Santa na ba beto dwa sɛ esanse wɔn mu ni generator ntino ama apomodin pa no emu ayeden ewo mpotamo horo na wo mu kyeremu sɛ de ɛyɛ wo mu kra sɛ dru awo breso a ma tan na awo aka wo mu no na yɛ sɛ ne ani ayeden pa pani a wono ne da health center na no wo kwaso ɛyɛ Emmanuel Azuri Abotoma wo kyeremu sɛ ne ma bebre to sini ɛwɔ hɔ no ma wo sɛmpanifo hwɛ etu ho anamo ye ni electrical plant ye ni maternity block ya enye say electricity eco offer very difficult pa mine especially say oh yeah delivery and now yes some other procedure bia it have to come to a halt unless maybe you depend on the lamp and other things. Syringes giving sets they connecting my insuo at the fat ni pantinium and also form and I near be brain near the age man to say gloves and also wiring bleach ifazo ne niema kakra e de adwuma no ni na ye nibi ho no ma just de bia ekotobi. Dr. Panyina Wadakwaso Health Center no owura Emmanuel Azuri Abotoma e de sanse weyina atudwa e wo mra Abiak Pharmacy e de nura ne bo esombo kanisika no 1.5 billion e de kwache ayaresabia huduo bia e wo adweso mansinenum Kwaso Health Center St. Anthony Ann Hospital, Donyina, Church of God Hospital, Esianimpon, Cross Chips Compound, True Faith Hospital, Onye Government Hospital, Achina Chrome Methodist Clinic. Womuna enya enrebi. Nana ntwi kwatin amanin eya kwaso kroti hene. Ode atu edwa se. O se abai the hospital mai. Esan se F center we buy no. Me kura ne enwo me. Ti dia me sra bai ne se. O ma no me boy no onye ne onye hospital prekomai. Visa asase de you must ask a see that so I brought 20 acres to cry. I say, put to Jumebia, na buy for Benny Ha, or bit by my. So, may ya boy and who are called 2024, but what can see a day anymore, but you quote would be a year. You own bet me a year among couldn't be a one more dear. Now, what about Adenta MPP, among your Konumwa, a man or a year women's conference, a ma, and as one are born whom modern pano, a ya boss body and she be a dear mount. We MPP niya ema wabe mumu de yebeka kire wa ne say MPP ye wade oye MPP wade papa e de ma man Ghana sabi utwa MPP hu a mi hu ade bi a wo kwa akwadwa ni biemu se nye nyamesuma ye yi nyamesum fi wa MPP ana wo ho enti de metumi aka kire ma e wo Ghana nyina ne say sabi o se de ye papa egufo adro ati ye yemkom etwa ye ma school fees e ma ye no eno na kire say ye toa so a na mfie nan na kire san toa so de a ene ma papa akese e be fi mu aba Kwasi Obingfosu eye panyina wo hwe ne mu kwan se obetumi eti no manfo a wonom ewa Adenta Abato mpesua so anamu akwamra hyebedwam wono so e de nsem bi tudwa ene de se ne ahasia ye de no se na ahasia ye nika no ama sa nkranhye na ye nyina ya na ehwehwe free political party organization mu no ene ye hu bi pa MPP as a political party no obaga na ha ye ni political party aye so pa na ho na ye tem din na ama ya no mudwin se omu no omu ahodin bi ama be ke kan hu si no mo sampa ye no ye ne kese na ye Ghana no ene bi na ya ye aya seki Adenta kakra we kura de mfitiase no ye ma no ana waka omu abo mu se ene yi ombe ma abasobode ombe se e ma ni nkran because you man ye ni nyina no ye ne nkran sha ma ase de wo ye no bi appreciate ti ne ye wo organizer ye ma me adwa court Vivian Bosompe honorable Vivian Bosompe ana wadi ye nyina ye nim se obomba na baso
ɛna gya homeboy me so me di ma hoden homeboy bibia me nuanom ɛne me numbers abɛta n'akyi. Father Joseph Ebenezer Arthur na Eda St. Mark Parish Priest. I know what a wutubreku ewo gomwa akoti Roman Catholic sorry no. Na wodi ato mabunu ne Ghana fo nyina ni menadwo Easter Monday picnic no ne ade beach ise besu. Wose yesa mo be ne mum wo ya mwani na ho pa. Se wodi ensuo umpensuo man koho na akofa wo. Tese enya ne me bewi akire na ni gie no enkofo su ana reho bia makire. One adom kase edi nkomoyi. My Ghana for any baby youth our Ghana in there it's Easter Monday. Walk on Okaji Wenenya. Zaya kind it must be in moderation. It shouldn't be excess. Riziwenya Jiweni Wapason Kodo Osana Christ why there was if you wufum outside there Yipebia there Ojine, but as a corner kind woman here there young toy hand bass there. Yamani boni eni asafo mabi etwetwe nkomo. Muslim san papa mu no enye ina uhia onyonko ahu se onyonko ni okwa asore nko ade ye ina ye baako ntimi itu ofofo say ye ina ye nke ahum ye nye baako. Now you have to live a life to showcase the life of God. That is all I have. Kupom every 51 month from mo bosu nyame ye no asum ni ye. Osana yenyi baby obiara da agenkwa Christ pe na ye won mo wiasem da ye basum nyame na ranka yin na ye ho na ni nhira mra ye ndo befu beku chi grave emo enyo ta mi ache bi hoji sebe egbe mi a Kristo ke mi hoji se enyo mi ache nu si anu si eku le mi apo agbeme e la yon le mi apo agbeme amen. Mampani Adonko Akufo-Addo apao eye Abetifi Stone Age Park no ehun tuma wo kwa East Mensimu wo poemantemu but ayi nyina ne se eno so ade akwansra adwuma no ebe ma ne muso ewo mpotemu ho Adum TV ko ho eto aso. I appreciate this gesture very much and forever be grateful to you and your elders. 2. The Green Project, construction of a biogas toilet facilities, reclaiming of the refuse dump. 3, building of statues. 4, construction of an artificial waterfalls, what you see up there. 5, construction of a restaurant in a pub. Construction of a fence wall. Construction of the park. We've constructed roads, built urinals, fireplaces, showers for campers, and a lot more that I may not be able to list here. The bigger vision and the flagship project will be the building of the Stone Age Museum and Event Center. Makokre kumante swafo abi de akira wo hwe tourism arts and culture so okọ dwumadie na sibia wodi tu dwa se e free bra wonom ede year of return ebaye e wa fimpinu ani dunkunu mu no enipa bebro opepe baako ani akire ponum ena wabansira hwe e wo man ya wonam so ama $1 no opepe miensa ena sese watumi ede awe show man sikasemu. I'm proud to announce that since the inception of the Year of Return campaign in 2019, Ghana has witnessed a significant increase in tourist arrivals. Over 1.5 million tourists have visited Ghana, injecting over $3 billion into our economy. This remarkable achievement has not only boosted our tourism sector, but has also contributed to job creation and economic growth, benefiting local communities and businesses alike. Omanpanyi Adonko Akufo-Addo so eko dwumadie na sibia wo bo owura na dia no eye ne dia na baso ya odi nsem sei etudwa. We met here today to celebrate the vision of one person who has transformed the hitherto refuse dump into a heritage site. It has been 9 years in the making, and I congratulate Mr. Bernardo for the brilliance of this initiative.